Master me kosia. Yeah. Now say wa mambu. Yeah. Yeah. Me kosia na pa. Yeah. Na nzana mesua no mahuni yie no. Yeah. Ndi bibi beto ho. Yeah. Emra ya hwe. Ade no kwani minim se ho bomda. Yeah. Me den ka ba ba bi an na master for ne ko na na. Yeah. Ne metima ye no maka. Na ye na mu se adwuma wa ha. Yeah. Na adwuma bia so ne kwana obaye do obefa so a. Yeah. Obehya ase. Yeah. Me de no kwani akonya ne enti anyaye. Yeah. E ba bi no wo. Yeah. Man ye de Yeah. Nti da bia me ma no so on fan chem. Yeah. Anya ma bias. Yeah. Come ma. Yeah. Jamin. Yeah. What how you be? Yeah. Girls dormitory. Yeah. Binim Samian the enemy can Messia. Yeah. Messi who be Yeah. anya hwe kura no one story. Yeah. Yeah. Nimsa mra wo bibi aye no bia. Ti ma shabe say Bampa plan. Yeah. Yeah. Wo be na Bampa plan. Yeah. Na inshabe fo. Yeah. Say inshallah. Yeah. Also me do me no. Yeah. Ndesa ade na be si ho. Yeah. Me for many no. Yeah. I will say adia ba ko. Mbupa ne say. Yeah. Say Musa Daniel ho. Yeah. Baby a be Daniel no. Yeah. Wo hwe school yi. Ntesa be mango na say be ye ayensia. Manko. No be ye ayensia. Yeah. Hey, na just say asemo. Ajame. Yeah. Where man who said by Pega, I didn't be one. Yeah. Never. Yeah. You be see Sadia. Yeah. Yeah, near man. Yeah. I want who are being yano. Yeah. Bang Pam, Yeah. Marco. Yeah. So blocks or one. Yeah. Extra blocks, yes, he managed your brow. Yeah. Say, no, not some quite. Yeah. Cemented, yeah. Yeah. Then you're there better. Yeah. The man says, I track back one and day, a brother. And my man, Yeah. Yeah, Bono Mayama and the good people of Ghana. I greet you once again. Kopem say, Yewo akurapa, and I yewo akura kron. Samri Niatiani said, Yewo Anansia Odiaburu, Anansia Opaimo, ne Anansia Oikwani. Although Benina Begni de Anansi, now so Benson Nojuma, and Enyepe. Salvation Army Senior High School or Dormaa Aboaba Atabifo Mwate Dende. Esan say leaders are there to serve, but they are not there to be served. We anya nana otundi. We anya nana achenche pom fe. Debi. Anya ne ho asem ne ye ka no. Oye nana oboa ne man. Oye nana obesom ye. Nana nipa benya ne so mfaso. Abane nsantimi nkata nyankopon wani. Enti maka kyo se Osagyefo Nyame Katakyie. Suda buburu nyankom nyampon
a ote abonofo on domafo ba for sigadwa kese ne so ane the King Solomon and the Moses of our time aduane PC onone ojiji wosuntre so na akonum nsuo ewo river koma agya ewo abigya manim nana ne nsa no adwuma bi ni o da sebre asase wura buruma wura o mada wase na yeda wase a ensa ma ka kyew se Osagyefo nama osesa yenanse wura no na osesa nipa abrabo na Osagyefo adron timetable aya bi ni friend anatinally nti anytime bia no obe make sure say obe execute ni atinally no nti ba bibia obe kono na ohwe the problems and the challenges facing the people na hoden kakra obetindi aboa no ode aboa di samre ya yedi nkomoyi huema every samre enkopem bosome dumienu numa eye bronya bosome no na Nyame Katakyie de abrosane ama aboabo senior high ye Salvation Army secondary school ewo bonumanim Dormaa Aboaba enclave to be precise. Kopense Osagyefo aka say agudie mpempenade niema asika ne niema owo ni nkondwase aseso nyina no anya ne dia ono oye just a caretaker oye hwesofo keke enti se adododie bi ewo ho a omfa sika emfa nka ne mpaboa so eye twika sa ne meka no ye wa hema ahemfo binima begu Ghana manima ye frebe nana otondi ye frebe nana achenche royalties ni sika nketenkete e ofiri ni nkondwasa aseso ba nyina no odi sika ne kane mpaboa so sa twika sa mu ye ka sa ohene bi di sika aka ne mpaboa so a adanwono ma wote ase niema woni Osagyefo otimi ye na epiem se ya ye mfa nhye sumase kopem se ye nso kania emfa nsi empase ekobasa kania ne ye hu ne so mfaso ye wo hini bi kura te Ghana manima kwani ya teacher for physical school kura no onim a teacher for problems he doesn't know amani huna school for from ewo ni nkondwasa so he doesn't know and he doesn't care to know at the same time sanko for nyina no ye kan bebom efrebe ahemfo oyintire me kan say ye wo akurapa ni ye wo akura kronkron abuo ni dua kwaku kankam onyame ne pra ne ho otamfo wo ye kwa ni nyame ahyira no nyame ahyira no Osagyefo Nyame Katakyie nyankom nyampon asane ye ka no obesi abrosane edi aboa Ghana ban sana ebe ya teaching and learning ebe take place in atmospheric environment jumadi we ni Osagyefo onimi ye pa na oka ahenie oni adwuma oye nyina bom na oye ma no ye fe na aya kono diri ye bunu IGP bakope yes Mboroman and we are building Mboroman from all angles. Madam Papa.